ahodo a ekoso ewo abrabo ne asetena mu na dwumadie yato din abrabo akwantuo dwumadie nkomo ban ene ba betwetwe Menisia Nana Sikedwa Elohim Temple yes General Overseer enende menene eba betwetwe nkomo na nkomo ban ene ba betwetwe eba bedi nkomo afa destiny according to your birth, destiny according to your father roots, and I said destiny according to your mother's family. Nkomo bebre enende eba betwetwe destiny according to your color. Atade wo share destiny according to your marriage relationship. Just say enyasem ketwa na yensembre no wo share mbre na about 718 yes 718 pepepe mesre say o share wanting 10 video no so ano abomode ano a share dwumadi no kwanso nkoso kra e dia maye na dwumadi no etimi edu akire afen so betimi subscribe to your channel no so ama ye nyina etimi build the fan base na say community no ama bibia aye kama kwanso nkoso kra eniti wo hwe ya babia wo bia bomode a fa otrimpo wadwempo dia wususu dia ekobia nkomo no ye ode babi ho no so a bia wo bibia wo hwa nkomo aye twetwe no e wo twa kan wo abrabo mu a na wo de ho message e dia ba na sia akenkan dia ma say anu yie bi so wo ho so a na wo dia ma kwanso nkoso yesembe no meko sia ho na ye de nkomo no ahyehyɛ so kwanso nkoso kra sia ma akwaba e de oba abrabo akwantu odwumadie so yeah right and then so bi me die hye kwanso nkoso and then akosidai oba ade ne nananom mu ehyira and so agugu kama kotoko ne has nso de ehyia ma has e de awo ho no den kaka na wetimi aka asakwa na edu ekoyi right mechia ahwafo nyina right oduma kuma twedi ampo nyankopon ni hira nka obia ami ososo ni mo bru no emra yenso that's right mo bia so adetoche eno tirem kakre tirese o de minu sia bia bisua de nyankopon twedi ampo kwa me ono obo awia tonsuo e ma boso me ba o ma de san o ma nso no ma ba sa brewe ni dura ya di na seda ene na se na for de ma no okay na sa brewe ni dura ya na bi se ono anka se sane ene abofo wo soro ne asase su ne asase ase na dibo mu na sane ba enipa mu okay ti ya das ne ba afọ de no so che ni ba de okay enti won so sa brewe no che obi ade na nyankopon so mfa wo ade bia wo hi a wo pe a wo san so mra mecho wow sa brewe so ne dura ahonhom bia wo fie bia no utimi che wo mo ade ahonhom bia wo enti o ma me fie o papa nton krom nsuo wo sofo odifo ayarefo prisonfo nyanka ukrom hene o man hene asantimanwura utimi cha ade fa ho nyina wow ne nyankopon ne enyame no ne ahonhom no so e de ade a won so hwehwe wa bra no mo so de aba bechew that's right yesember no ebe wuram na ye di nkomo kakra afa abrabo akwantu dwumadie ende hye kwa sonko a ye de ebrew ye di kan di nkomo weida na and then so this is something I hye no kwan sonko so a ye de bre ahwefo ewo FPN TV and I say FPN TVGH so kwan sonko so kra na mesre see number no etwagu Elohim Kingdom Temple ye echa kwan ewo Mamponten yes see number no Nana Sikedwa obetimi afre anase obetimi asene o messages e dia fa ho so dia maye na obetimi asene o messages so afa 0244869233 kwan sonko so ama ya kenkan dia ma see yembo room na ye nhwe emer enheda ni afa bebresa enti yende ye ba behwe destiny yenhwe personal destiny eka personal destiny a enokra anything so personal destiny a ye be kan say nyankopon ebo nipa no wadi obia ensonoma eto no so na ensonoma bia da nipa so a ye de wo aba wiase o nsem a ya twere wom sa nsem no ye de ahye ensonoma ni mu da nsonoma ne so
eno ne ma no down so okay e wo uni wo nua odi wachi even yebetima wo montafo mema mienu ma mienu oba ba ko ba ko yebetima wo triplets okay star na eda wo so ana quadruple star na eda wo mu bia so no a different wow and someone ya twere wo mu no and the difference a basa quadruple ni triplets ni twins ni wow and the man so never go as a single child they wo different date and when you odi wachi ya wo no 2 years later no so ntem na say na many a times say moja ba akopɛ and the quadruple ne triplet ne whatever then na nchichemu esan ba pacho and the correct say moya ntafo na mu nyina mo nso ma ya baako na mo hyɛbere ya baako na ensɛm a ɛbɛtoto mo abrabɔ mu nyina ya baako a na wonua nyankomago ɔmo di mo ti nyina nso so nam sɛ maame baako ne papa baako mo gya na ɛwɔ mo nti no mo nyina nso so mo nkuta adeɛ baako na then difference be na ɛwɔ nkora na ɛwɔ mo nim wow yenye difference biara o that's true nyankopɔn nso nya nsan ni no ɔmpɛ ne santi no ɛna ɔde obiara nso no ma different ɛtɔ no so ɛde emu nsɛm different ɛhyɛ mu ma that's right ɛno nti yɛhwɛ adeɛ bi te sɛ yawo wɔ na ebi a wɔn nso no ma ɛyɛ 9 nkono yes obi hɔ yawo no ne nso no ma ɛyɛ 8 obi de yɛ 7 obi de yɛ 2 5 obi de yɛ 3 obi kura de yɛ 2 obi nso ani de yɛ 1 oh okay fine enti sɛ wine no deɛ ni atwere wo deɛ ni de yɛ 2 no so deɛ ni atwere wo deɛ ni de yɛ 2 no deɛ nsɛm ni atwere wo 1 and 2 ni nyinaa wo deɛ ni de yɛ 9 no 1 to 9 no deɛ ni atwere wo biara mu wow na omo aya na omo bre pa struggle kese wa brabo mu so no ene omo so no mane dose wow I'm gonna wear the chosen ones nana yes wow yes to whom much is given much is expected of him or her that's true it is a man so no man kuna obi be hu aka kire o hu mi wiase mi hu se enso no man kono aya abutere gubo ti na wani age busane say ehun amane ene hu haw ene hu nsɔhwɛ hu atete ye kukurubi ase a wo bedi no eno no de hene wow na kukurubi ase no amane ya nso man kono na bi ba fa mu abrabo mu no what is your solution to control all those events onso man no ede ba abrabo mu ya hwa bi okay the meaning of destiny and so we have a Bible right okay this personal destiny according to your destiny your personal destiny what's the meaning of destiny that's right according to your personal star that's right personal life now the baby you can say shadra dien shadra that's right okay or say faith or say it's the events that will necessarily happen to a particular person or a thing in the future so shabra now much about shabra is the future aspect of your life that's okay so you benyem wo that's right o ma me nam ho no onim se obenyem na o china but obenyem so a onim ba ko a obewo no ene wanyina duru age bi wawale ana watwempena oni obi anda wakonyem okonyem ye ne hwem na ebe ma si ebe wo ne da ben se ye wo na obenya nkwa that's right se wo bewu ni nyina ye future that's right oba obenyina duru ntie sen oba brabe mo obebo obeye kwensani obeye sansani kohini monatofo kromfo udifo kwamukani obeye tuturani anase obeye osikani obeye defo obeye mampanyini obeye teacher ana obetwa abe ana obeye kuya
den kwan no baba so obewu ye bebu no pentin fee obenya accident ono ada ho a obewu ono ada ho a obeso no owu obeyare obenyina di fie san ana ba kofo obi ni abondua obewia de ni abondua na obi de kro no beto no so nya bonakunu wow saa niema we nyina no na ose eye event a sequence ewo ho ma nipa bi anasa ade bi daache future enti se o ma me nyanye mo se kimu a the future of you has just begun. Wow. From Yinsen. From day na ebe na. From day na ebe nyemu na. Ebe nyemu na. Any day ebe na. Future na started. So in this case, we say hospital ho no ma ye je awo no. Many a times doctor for no be your mod de o so ye bia, but ye be do fie so a ye nana na ye maame mo so wo amamre ne amane kwan so do a ye san eye mankola no. Yembo wura ho so kakra na nhwa de I think say menim so wo bibi for o do beto aso a na aka yembo wura ho so ahwa de the person me de kwa so bio se unya wo ba se be ma no oji ba no se wanye no se ukunu hwe o se ukunu anhwe o se unya ukunu so wanye ukunu as a mother I say we share na hu ba na wo de ne ba wiase no shebra ye de asoma no nsoma ko de ba asase we so ye ade ko a o ba be ye that's right adwuma ko a o ba be di as mother o say hu but no ye nhwe ho no anka no na make ade aba be si aso many a times ye nhwe ho say ye ko echi kakra no 50 years ago that's right na ye ma me ne papa no ne na no mo ti ase na omo pay much attention to those things na no bia method and process ya o say odi ni nyinsen ne akora na wa wono no fam no otimi hunu papa ne bone e wo ne ba no hyebiri wow no hunu nkrabia ko a wakra no wo ne nsamanse efiri nyankopon ne na agya no mo nkyɛn e de ba ati asefo asase yi so wow but no 50 years forward, Edibesi 2025. 50 years backwards, Edikosi, Mfano Sebe, 1900 Muhono. Not a major priority. But 50 years forward, 2025. Any priority. Any priority. Anymore. That's right. It's nothing. The only man say, I want to buy. So I call Kremu, so I call sorry, so I call Hindu, so or some bosom. Some nananom som oni oda so awo ne ba na odi na ko na ni kunu edi di ato no ye de na ko asori ya bompa ya ma no ye de oya ka no ye hira no sa ye nim ye wi ko ba bi enti ono akasa kora na wa ba wi ase from the one yes ade no an kosisi obewu onim bibi biara e fa ne shebre na bra that's true enti so when you see kind of 3 years time onim say oware na ni hiribe waja no 10 years time onim but adie biara that 24 hours as you be no it is already written in your star wow it is already in your destiny it is already predetermined wow future so obaware nne na obeko honeymoon ochina no be kwa ku won honeymoon asia onim ya we de benya baifo bi ahye no but ya twada dada enti e was saying ka odi 18 no wo chance ye hu adwuma so na nka 30 okowale na akola no de hu say many a times na munni bibia jana said yes say obekira akola no kwan no say na bible no kan say enchira akola no kwan no say onyini awanyira mfi hu ye de ma me papa gina ho as parent under normal circumstances and according to Bible that's right a jano so responsibility and so right say odi dini beto ne ba no but edini no e was say ohunu akora ne hyebre ansa and then krabia awo ansa na odi hu din ato akora no but unfortunate for yen generation when he say ya papa no ni nyina ya agidifo wanye Kristo ni gidi ni o ye nkremu ni gidi o ye sum bi gidi ni that's right some so abrofo de breye no
this aspect of life no ombo modern yifiri because omba Africa have be 150 years no ombe hunu say you hunu say akura na odef no ba ne shabra ne nkrabe odeba no bebo man ayi gya no kwan say ombo man no ba be ya de na emum obebra say ya de ansa no atimi abeye bibi papa ye ye mu adwuma si boni na ebe ba da che no nka be say niema no afiri ho broni be hu say secret we nyina fa bibi ni ho nti ono ko prepare Christianity na ode ibre ye no oko prepare Islamic religion na ode ibre bibi ni no oko prepare ne Hinduism ne Buddhism and all other secret societies na omode ba na be religions ya be ya adwene na yakoma na abra ba afa they made sure say this important aspect of the Bini life we're still talking about destiny and I say personal destiny. Right now I will say make sure if you are online you share the video for us wherever you find yourself, then make sure you send us your messages, your opinion, whatever you think. Send it brand na can from our person so see boy Hinduism ne de kaka ho no okokro bi so a krobia woni soma awesome Hindu ne hwan no China for ne India for no amosom ne bi no Ghana e ba ha de ne yeah Ghana ha we dey betray mun ti I can for ne before that's right. Someone yanko konchidi an konka me de maye Yahweh de maye eye homedasom obia obedia chie bia no ba onkosha semfiri krobe kwa ne onkosha semfiri Australia no de onya research am fa meduru Ghana me ne dasom ye homedasom e na obo ade yanko konchidi an konka me ode man before okay na sa homedasom no ode man before no na eniema efa amamra ni amanye ene apaye ne mpaibọ na ni nyina bom baako enti se ye wowa o life no entimi fall short man nye yi wow because ye o se hwehwe hunu nka bia no hye biri no ye hwe ni ye o se ye ye no mpaibọ ma no ye ni o se ye yi na paye ma no ye ni o se ye na mamre ma no ye o se ye no yestre ma no e wa mane ye mu no so ye wow so sa niema na we no so e control the 4 elements of creation because nipa ye na nanum nim da say ya nwa free from abosu mu a ye be wo free ja abosu anase nsuo abosu anase asase abosu sa 4 elements we a piano type of prayer ye di ye mu adwuma enya results ma okra na free mu ba ye okay wo di abetana asase that's right say uye ja ye ntimi mfam pai bonko anye wo wabrabo no hyebere ho adwuma ma ne nye yi e ma ontime bobra ma won fulfill destiny why I didn't hear okay wo yesi wo ye ja bosu wo besi edan ma akoma akotan right ni nyina be hye e ma wadeda mkonfo nchance an wo okay ni akodina ho erade sa hye ye di oja tunwo ye twawo ye breki o element na ofi mu baaye no sanya saa de no mo hwehwe no mo de ayi saa bone na ebata wa wiase na maba na firi ho obomu a emfa they expect a fire ritual okay saa fire ritual na e amanie se na mo se ya bosonsom yi ana makaje se broni be hunu se no na ma bibini ye powerful na ma bibini enye useless and my na me so and na ma wutumi ye highly connected to nature to universe source. Okay baby you free na wo ba no eno na timi connect to 100%. Wow. And also the amount the ability to control events na ewo life no future events no sa amane na wo be for the fire element no eno na amount control. Wow. And you say unyi na wo si dan na wo si fie wo no matim na ja tom na wo ma hye na wo yira hye you don't have control over your destiny. That's true. Because aboni na ya twira to nso na no na esi it is no na esi now we are prophet, major prophet, doctor, bishop, we are reverend, elder, pastor, prophet. Next to some negative events and one is here. How can you tell me say you are in control of your destiny? That's true, you are not in control. And it yeah man be yet to say
saa nneɛma ne deɛ ano aduro ne ano yɛ bia ni hɔ. Okay. So fam mu a na ahyɛ wo de na do bɛkɔ heaven. Wow. I have said persecution, any trials, any pains, any sorrow, and I do bɛkɔ heaven. Obi ɛyere ne mmaahye ɛwɔ gye mu a ɛnɛ wɔ ne nyame som ahwe ase bɛsi na wɔntumi ansɔre ansom nyame bi. Right. Ɛmo adane kɔwɛsɛ ne deɛ wo. Ɛno nso yɛbɛka ne sɛ obi koraa yɛ sɔfoɔ a ɔno nso saa kwɛnsidɛ bi ato no kwan so a ɛnɛ ɔno nso adane kɔwɛnsɛni ama ɔno nso ɛde awu ɛno nso ɛ. All simply because yɛgye aborɔfo type of nyamesom ne tom no. Ɔmo tumi saa dada yɛ ma yɛyɛ po deɛ twɛdeɛ mpɔnkɔ ame nankasa de ma yɛ na yɛsom no dadadadada no. Na wɔka Hinduism ne Buddhism asɛm. Right. So wokɔ India, how a ɔmo yɛ ɔmo Hinduism ne Buddhism no. So woba Hinduism ne Buddhism wɔ Africa and Ghana for that matter. Wotumi hu big differences. Wow. That means still no, ɔmo de som ne brɛ ne a. The most important secret aspect of a song no way wow. Right. Yeah, the best one we're still talking about personal destiny or destiny. Yeah, share destiny according to your mother's family. In room kakra. Okay. So you hear me ebusuana. Right. Eyo maame na enyim wo abosome nkono bra papa de nkwane ma am. On the sustain new wo. That's right. So about my mabusian, according to Shebra, and in Crabia, the back Eviasia. You can say my mabusiano, or no, we had the sustainer. No, the sustainer. Modest family, no. Sure. And then I had the sustainer. Okay. Oh, Papa side, never can ask them. About 40% of energy, say, oh, Papa side, you know. Or maybe count one, boom, all right. But I dare your friend prosperity. Prosperity. So be bra adi so. That's right. E wa asase yi so. Osisi adan, obeto to cars. Obeto to kwan. That's right. Obeye niema kese akese. Ba beye omampanyi. Saa srade no. Eni saa ahunya no, eni saa akwanya no. Eye umami fie na wo. Wow. Na ahonhom na efiru papa fie no. Omo aba be tai wachi. Abeka umami fie die no ho. Aba beka de otwede mponyankopon de firi soro eba wa bra bo so bre ne bre ho se wo som bi mu ade wo som ni mu nso na no nso aba beka wo ho. Wow. Na watimi ama saa de no abam manifesting enti se yekọ ye nananom ne papa no mo bra na omo nim de ni nyansa ye de bo bra e de tete hyebra ne nkra bia ye wo wa mo make sure se wo papa no ne fie ye wo akwara amamre be no ho ye ma no they will make sure some be ya ma omo wia no ma ba o ma me nso fie omo make sure say wo ma me fie no e ho ne ye dware wo. That's right. Ni ma de ba se be wo horagu a e fa na ye ho horagu se ye be dia to ba bi mo abebre e wo wiase a e ye kwa ye be bo ho ban ni sustain amu anyina be ye obrane ni obrempon a that means that the genesis of life path it begins. Oh, okay. So mo brana nko ya. Brana oni ya. It you can say ko papa fie ko ye amamere we ma papa fie ahonhom ne anyame no. Okay. Okay, obi a ne plan ka say, "O ma me fie ho de ko ya adoye." Ko ya adoye ma mrafo no mu fie no. Ko to duku tontoma we fa ko chemrafo. Tomon to if I could tell them for if you should meet your specific mammy for a come on with you. Okay. Over your woman, the shabber in a bar, and a home need to be jam. Okay. But no so in an or in an abano beef. I'm on near fine. O Mulin and a bar with dinner temper rough or smana or uncle when you need where we invest or ya Benjamin or uncle in an abano 1 city grander. Wow. But we shabber park as na we di ba be billionaire no una na ba no di ja no obede dia ma ultimate farm enti o help say be fi ho a na o twifa no so na o be kan your pet no en sin no help eh kwa me ka na ne ka na wo ko na wo ba. Oh my god tuto video de obenya no aware na wo ho start e kire wo e be do na ye hand to mouth na wo ho kire wo na wo ho kire wo afi be do na wo dan kakra ntimi ntia
Wow. Sabra na fani abrenam konfo malamfo so adifo ne asofo ope breakthrough. Sabra so now na no film ko. Or the idea ne ko. How are you going to recover? Ebi so ha eye honhom a ekuta abusuan no abusuan bia o na hye nso ne na kraboa. That's right. Ebi ho a particular spirit e ekuta abusuan no. Na de wo share ne nsa. Nti obi bia ne nsam ne wo. Okay. Onso no ma metie no. Amamre ne amane e wo ho no, apaye ne mpaye e wo ho no. Wonde mu bia ofie ho da. How can you get srade kese no? Ah obetimi di anya sa to me na say yeah. Obetimi di anya sa yeye kese na wo pe no. That's right. Enti se nyame hu wo na ko di fo bia na sofo bi ho a. Ade obetiro bia na ye niema ma wa connect to efie no eye o maame root. Okay. Na particular spirit ya wa de no ho no. Ade a o kire no atimi effect na abokwan bi ama ono anase ne spirit odom ye adwuma na se wankasa nipa no ohun matimi anante akọhọ ohun a wo de face ro ba no atimi anante akọhọ na akọye negotiations na akodi nkomo akodi ama wasi ase na nti ase atimi ye adwuma wa ohun ne nstem. Okay. No matimi release ade na ma. Okay. No matimi da be bo bra asa sum na yi. Wow. Enti ya na me side no se ubu ani gusu a enema mebree wo ho a etochima sorry tiao and most of the people no they don't know anything about that's right. That's right. And many a times so you will altars akese e wo fie ho you will ebi wo no kra ya bosom bi anana nanano how when you go to the ankon my sister yen be before your spirituality my or my goddesses, demigoddesses, or my spirit, or my powers, and on my authorities, or my principalities, or my dominions, or my virtues. All these things are recorded in the Bible. Okay. And the ocean names and the rituals you perform master all these beings are broni bia ni bi wona bakwasemu. Wow. And the fee a dia before kwa o dia nyawto na kan Genesis to Malachi. Right. Genesis to Malachi. Eye name o na ye before kwa na perform master rituals master rites. Okay. Very good. And once was a full set of spiritual powers. Ewo woman fie no papa fie no untimi bypass won enko benin enko obi a wabin ho enko nkodi yedie without omo concern mani nye yeda. Wow. En ye gise omo di nipa moja. Okay. Na omo di nipa kro na ye kunu moja no abema wo nipa na wa bypass wo fie no. Wow. Enti eba se nshira wunya bia entiri ma mfe edu opafie efiri nipa na yekun no beni ma ono ni kra mu ni honhom ni fie right na eba wo and eno no ebi wa yen kan kire but uchumu time the consequences you face them that's true. So identity na wo ha wo a full set of energies and powers. Wankasa mama fie no papa on consult ya mu na wo hwehwe mu hunu die nti a wo maame bloodline no ahia mu. Okay. Na wo hu problem kro na e wo ho na mo solve na wo no wo hu o hyebere mu no nie wo se wo ye fa ho na wo timi di eyi wo hu film na wo pagya na wo yie di a wo de baaye no o hyebere timi dan. That's right. Now when you go so wo hwe abrabako to dwumadie eye sia nana sikedwa Elohim Kingdom Temple. Yes, General Overseer NND menene twetwe nkomo ewo FPN live. Efremi nyamekese obetimi afremi J yes, and then so be me dey say kwaso ye bon nkomo bebre about destiny. Ye din nkomo kakra afa personal destiny ho. Sanso na destiny according to your mother's family. Eguso aye bobo ho aye di ho nkomo. Na enche ye be di nkomo so kakra abawura destiny according to your father's style. And many shada ni afa bebre enche emre be bia nesa. And nti
see dear now kakra bit media my or destiny according to your mother's family. Now you move on to destiny according to your father's tribe. So you share Mammy Busiana, said the wedding kaka. Mammy Busiano, family near Wu Tumon. And no Bible spiritually, among them, any account for any before sitting, you can say the sustainer. The sustainer. Oh, Mammy Fino. I want to Brabon, you be sustaining. Okay. If we are sitting there, you send the upper pasture, Mammy view. But some Mammy and crowd 9 months and come to me. That's true. You will be, you know. Oh, Papa, we are the boss. A proud. And then, dear Nebusu, dear Nebusu, do. No fuss you want a boss. Sonny man, depending on young quantas, your mammy. That's true. And apart from so sustaining or young, but somehow no fuss you are sustaining for almost 1 or 2 years. 2-3 years. That's true. Oh, yeah, you know. Or none a son started or travel ye. On the young Adianan, didn't mean no, I am no, the amount. Because so when you 5 years after waiting before, or we buy it. We answer the Sancho Nancy. On one a child Nancy, Casa. not a child Casa. We are on one a best out. On one where shall not do so you know to. That's true. So you are being sustained by your mother. And also your mother's family. And also your mother's family. That's right. It's the energy is in our honor. And you make sure say, well, hear me. Make sure say, oh, mammy, feel, wouldn't the fapping, wouldn't the fapping. Who oh, mammy, never see and Nashansona, a Dabusianos. Okay. Who Nashansona, and I will spirit a cry with Dimabusianos. Okay. Particular fear now, mammy, 3 mono. Who are the cry, did you know fear? Okay. Oh, so who I won't cry if you didn't know muscle. Oh, so who I won't qua, or more fear no nipper won't come by. Right. No woman of the entire fear no any amateur. Okay. No woman if I buy. No woman won't push up their own crabia. I will fear him. No woman would dear was away. Okay. No farm dear. Now, no to be paid a fear. What if say young Pana Yao Unianum now? So who shall be on crabia? Oh, fear anymore. Now, woman in your bay, I paid our shabby on crabia no fear with me and share Unian. I pay, and you are not there, do what you are, mammy. No, Papa, you can sort them out. Okay, you got me, I'm a woman, so gradually. I'm a that path. Will be at me, and as will be a Munquine. A Munquine, no be at me at dinner. Wow, right, and then you buy a certain one in crack a selling Kituamu, and met me, I say, Sanima, okay, Yenim, a home matching, Yenim Papa. What do? A lot is happening. In Kofosika, Sam Enkoye, Mojuma Sam Enkoye, a lot is happening. Obi to me to quite abrochiri na na djuma sama ye adwuma ko onya bimpo na waye ne visa issue na ebimu ko da prison yetimi ko che mo san ko to prison o wa kwantu mu den kakra na obetimi aka my branch bi o Dubai right o free manso o ti kwan ko Dubai o ko duru ye no onya be wan ye na fe free ho ko no o ye bibi enyi fa onye adwuma nye feeling krata onye means bi amfa renew krata na otenakru na fe police fo nya na obeche tata mo ana o hwe me say ya na o frame okay ana me bisa ne say erade si me bisa ne say o tu kwan no yeah o kra na so obetimi de see a number no ahye enim ho amamia fa be de pa o tu kwan no right okra ne sofo na okokra fie okra ne sofo esa okra fie am ye bom pa ye ma right am ye de anointing oil egu no so se nyame mfa nko no nkodi na okokra ne fie no so o se da oh ne ma me ne papa no okra no mso no enye ne ma me ne papa ne mom ne fie ahonhom ne nkonwa e wo ne ntumi e wo okra wo mo Sempanyumfo mona enam so ma abusuan we si ho a me mafa mu aba that's right aha na me ko okay me hugu nkra eye moa bibia sie ma me nso a eye moa enti me nsandie me sikandie me body ndie me kwadunnie me de mo de ye adase die okoye bibisa wo se da na aye say wamma
uni ha ne mum wasisi wachi kwan so wa man nana no mu aduane ko ma mu aduane wo de bibi a show shamonsa no say there na me say fine na me say ade a o de bebo bread yie no ko no ko mu no ade ni ka Ghana ha fanko di ntia wa ntimi anfanko ne say efie no amamre a mo ye ni wo mu akwaside bia no ne okude bia no ono no nya me so na wo so ntimi omo ne papa mpanyimfo ne ba no mo ya ne maame fie panfo ba no mo ya na odi o matem no mo wow na odidi ya ma odidi ahonhom ne nkonya ne ya kraten enti wo tu kwan no srade a wone nsem odi bedi yi no mo gyeto nkonya de mo ana ye wo no no so no omo de akonya di nachi okay that means baby how better bebo bere bia no ye do si sa akonya no so a obedi yi o sa kromo ho but onko no ana akonya no panyin wo mu no ehwim akonya no so free ne nsem ana honhom okuta akonya ndi nachi no o saje honhom no sade ne betena da embo ana akonya no si honhom ne na so ana akonya no akafi ho ana onu matu ni kwan ya samo me ye ehu adwuma 9 months 9 good months akonya no si Davida tumi ni so mpene adidi atam ni adapa adanche ne twam right opeso ohu ni se eye wo mu ena omu kuta abusua no ena omu piepie obi ana mo nsisi yie wo mu no omu timi ko otwedi amponyankopon anim ekoje nhira brefie no that's right enya asore dem ogina bom paye enya asore dem opeso mani hu ni se mpai no mbom an enya adwuma omo nti ase a omo mra ne ho okay nti de o kire boy na no nana mestre no mana is snapping na emena aswansa na o pre na anye ye no ye de ba bo re mu anye ye no e na rache se ade we ni ye nyema ahonhom no ye yema wo mo e no mrizi energy no e na koka abrante no e na niema acha se bia ye yama no ne adwunya ketu akese kama wow enti se efie na e wo ho no de ntie ni ye hia se ohunu mu no se energy se na e wo fie ho e ye wo nipa na e wo ba ye no sanya wo beyi wo wiase no wo benya ho bambo ne wanya anamontutu animu akwankyere ne wanya han edi wanim enti na wo wow enti nipa no ankasa ya wo no wo hwehwe saade ne tiri kwan yen hwehwe saade ne tiri kwan right yedi nkomo kakra afa personal destiny ho ya boy room ewo destiny according to your mother family yen hwehwe destiny according to your father's tribe I think say emrena e bia ne sabati yen hwehwe na ebesa ababium na ya babe twaso every honum destiny according to your father's tribe o papa ono na ne shebre ne nkra bia mu wu firi mu ba that's right eno odi waja ye di waja wo ma me say yen so stay ni sankra bia ne shebre ne ma enti o papa moja no enu mu na wo na mo ba enti de ebe boa wo ne say obehunu o papa ne roots inhinia ofiri mu eba ya wo so abefiri mu bia ba wow na ye problem na generation ye woni say ebetimi awo mo 50 years wo papa wo nana wo maame wo ofa obusuan panyin obi na obetimi do atenase achewo sa na bawe wo papa no inhin na ofiri mu no abakosem ne hintasem wo ewo abagimi bre no so na sa ne man so ye kire omo na omo gimi no na omo nim nyansa so ye ne ye nim nyansa wow because Yakob Bible mu a classical example Genesis chapter 49 Genesis chapter 49 Genesis chapter 49 Jacob anasa Jacob ebewu no ofra ne mbadum yemu nyina dentia ana o say momra na me nka no mabrabo ene mo hyebre ni eba betu mo no dachi wow omo abrabo ene mo hyebre ene ni eba betu mo dachi that is the future destiny then odo wadu ana no wadu no do future Jacob ni handru but Bible describe Jacob but nemri ya beka so oyedifo no enyankopon osunsun ni nyankopon twedi ampon kwa me difo wow sana Bible describe Jacob or Hebrews okay sana Paul describe one right enu nti papa bia so nyini na se wa mu patuwo na onyini na obebu a ne honhom ne kra mu bie na ni bie okay
inhyira banana tumi banana ti de obi aka to ne maso bi eye ho and say who disturb no na last minute no can somebody tiawa no di wu a kafra ebeba obebre de obekan bi asa na be ye papa no enya nkwanhye wu na so wu ana say okohia wu bi a eye accident na so wu a enkola no ana say akwada no den no wo so ye ene ye baka je so kwatwa mantis na ko bompai but first ne die so papa ne wu mpatu wu a akwanhye wu a o sign ne ho wu a ya le boni bi kunu mpofiri mu a yo esubo bi ha ne ye ma okay Paul bekan ho asem wo I think Corinthians yeah Corinthians I think chapter 15 okay yeah ebe na e dey aba na the baptism of the dead baptism of the dead the baptism of the dead esubo special ye ma omo ewu sa so no abrofo nim ye na broni bi enu so betimi aye wow eye bi before ne ye ye ni enim ye ye na nan na ye because ye ne Nyankopon de ma ye right eno ye be embre ne aba be enti se first ne de wo papa wu sa ewu ni bia ye sa awufu asubo de man sa de na ye sa awufu asubo no man wo papa honhom ne kra nyina no ko de ba sa bia ho panyini a ye busu panyini a wo ye sa amamre no ade bia emma ne hia bia no o ka ho asem ewo ebra obusu ye sa rituals ni ya enti wo wi a o make sure say oni papa no saman na di nkomo ama wa chechire ne bia enhyira bia wo eni di ade bia wo se nka wo de ma ne ma no enti wo wi a eyo no eni oba no a wo nkura ne nkura no so oba ne ti ase a no oni mo ahia ye ho bia no aka kire mo no ama obi ahunu wo kɔ no wa kwan be bia da ne de wo se wo kɔ ye wow unye saa bia no ema wo nduru 20 years enko 30 years ema unye hia ni wo ne papa no mani da ene we che say saa kwan no that path e kire no very much important in our life because Jacob etuna say wo be no kire ne mani bi o kire wo bia de beto no what was the outcome no o sha Deuteronomy chapter 33 Moses eba ye no be hu say de papa ni program to emadu mienu so nyina de bia ye adwuma bia ba mu o se wa Ruben o se wa afro waja empa eni ne yire ne mpanafo no makode da o se wo wa ho wode ne asizi wow wa ho wode ne nya adwuma ahode no ye ka ahode tumi ade baba bread yi okay na wode awo ma no wase adore na wase fo aye abrane ne titiri asizi ampa so hwe Ruben abusuan na omutira nyeyi omo no ne Canaanfo eko ware ye a omugu Palestine ne Gaza Israelfo ya mo Thomas no Canaan na so ono so ekonya problem okay ono so ne papa nsem okay na Ruben so ema enso no omukodi awalefra right Eti Moses be who said prophecies ni nyina was working 100%. They are positive na adwuma. They are negative so na adwuma. And you hear Deuteronomy chapter 33 na Moses also be adwuma. Aba sister negative ones no. And the positives ebe share home ma won. Okay. And Osha from verse 1 na Moses bobo ahonhom bi a omuti Awurade Nyankopon kronkron yawe echi baaye ewo Haran be pono so e ba sina be poso no ombe kasa e be hira musuakuyo no that means na nya Moses ano keke na no odidina ho kasa but in context no we din kan akwa afode buti aso akoye rituals adane cases na e down Jacob e release to Antony na so no kan na firi ho wow and son over started releasing blessings. After difficulties here, Jacob I can't turn a man right. I be honest, and so maybe say be wrap it up with a destiny according to your father's tribe. No, wrap it up now. I think say next week, and as a Wednesday, buy a rabbit to us.
deɛ mepɛ sɛ mede twa to yɛ papa ha no sɛ ase ne ba bɛtoa so wɔ ha deɛ mepɛ sɛ obi a ɔhwɛ yɛn na obi a wotie ti aseɛ no sɛ nneɛma a ɛto wo papa wɔ ne hyɛbere ne ne nkrabea mu abrabɔ bɛbɔ no wiase no sɛ ɔwo na wo firi n'asene mu ba bia fa hyɛ otiri mu sɛ deɛ yɛ bɔne a n'abrabɔ bɛfaa mu no wanyɛ careful a emu 70 to 90% nso bɛfam wow nneɛma a ɛɛya ɛtotoo no nneɛma a ɛnya a ɔyeyɛ a ɛdi mbɔne ne animguaseɛ brɛ no wo deɛ bɛyɛ adwene sɛ memfa papa na ne bi da but wo nyini na wo nduru certain age no na wo yɛ saa deɛ no tra so but wo wow ntɔkwa bi a papa bɛko yɛ wantumi anko anwie unknowingly wotumi kɔhyia saa ntɔkwa no so wɔ abrabɔ mu asesabɔ duabɔ bi a ɛka wo papa na ɔbɔ asesa a wantumi antɔ kɔta plot mpo anto hɔ ɔpɔn adwuma ɔyɛ ne sika ɔnyɛ yɛ nyinaa no saa deɛ ne bɛtumi ato simple nsanom ne maasɛm ɛmaaborɔ maasɛm nsanom yinsanyiguo saa nneɛma no nyinaa wo papa no ɔtaa toto mo naa woyɛ ne ba bɛrima a yɛ steady na yɛ careful na saa deɛ na yɛ ɛwɔ bloodline jeans nim ɛbɛtumi awura wo mu honhom no bɛtumi ataake wo anytime ɛma wagyi saa bɔne no bi a wonwie no a wontena sena hu sɛ deɛ wayɛ ni no na ayɛ too late because ɛyɛ event ɛyɛ bloodline wo papa mogya no so na ɛde wo ba awiase enti negative trait ɛwɔ mu no wo no wanhunu no anyɛ ho adwuma a ɛbitumi bɛ w'abrabɔ mu bɛ play 70% role na wo no positive wade ba hɛ nyinaa na ba bɛkata so na sɛ wo papa ku nipa nso ɛ sɛ papa yɛ obi a na ɔyɛ wo di ni a ɔwo ma tan a wotwe mu tan ɛmu 1 2 3 ɛbɛtumi aba bɛ ho wow right yɛmbrɛ na yɛ bia ne saa menim one or two words bia wobɛka ɛde wrap it up on your destiny according to your father's tribe na ka yɛn wrap it up ɛsɛ kind of say kind of simple that's right and ti message one or two bia yɛhwɛ na yɛmfa wrap it up video no asɛm a mepɛ sɛ mede gya atiefoɔ ahwɛfoɔ ɛwɔ ahade sɛ wo papa sɛ wo ba wiase na wantumi ankyerɛ wo nneɛma bebree fa ntɔn na ofiri mu no ne hini ne mu no na wantumi ansa nkyerɛ wo w'abrabɔ deɛ ɔde bɛyɛ wɔ wiase a ɛna pɛ deɛ nyankopɔn ama no ho adom na ne ni nkɔmmɔ na wɔnhwɛ wo papa hini no ɛma wo na wɔnhwɛ wankasa so wo hyɛbrɛ no nkrabea ne mma wo deɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ ho adwuma dane ne firi hɔ ne yɛntumi nane firi hɔ no deɛ hia mpaebɔ deɛ hia apayɛ deɛ hia amammerɛ deɛ hia amanneɛ yɛnyɛ nyinaa ma wo right na nneɛma no ntotɔ yie ma because bɛrima wo ɛna wo kyekyere abusua that's right na mesre na wode w'akyi akwan ɛde atodwa ɛde ama me kwan sonko so na wode wo number so ɛsa de account yo wohwehwɛ me a yɛwɔ anwankwanta yɛwɔ maduma yɛwɔ mankwanten but mprempren yɛ deɛ baabi a metena ɛbrɛ ne brɛ ɛyɛ asɔre yɛ council hwɛ nipa ɛyɛ maduma ɛne mankwanten maduma no yɛwɔ wosi abas junction a okay family number ne frɛ me so ufi kedetia na eba wosi abas junction o frɛ me a yɛbɛkyerɛ kwan na aba ne nkɔmmɔ asante mankɔ ne ba kan abase ɛna wo ba unya besi abas junction okay abas junction frɛ me right mamponten so yɛwɔ mamponten gas junction rock kanji school na ti hɔ okay me numbers a me de yɛ adwuma ni right 0256 99 83 52 ɛna 0559 653 723 Pacho Cinema no subi mame 0256 99 83 52 0256 99 83 52 ɛna 0559 653
723. You have a baby, right, ebusia for na ye catch us say dwumadi atudi abrabo akwantu dwumadi abrene abrano nyina de bebro ba bia wo bia Sundays, Wednesdays and Thursday and dwumadi bro abrabo non song 7 o'clock na e bro na sorry so abrabo 8 o'clock na mesre wo want interfere so a bomodi a share na for so enya ho faso na fe so wo adwenpo utrimpo bi so a wo de abama ka e de ama and I say see a ahwe edi ho dwuma de ama den ha wa brabo mu wodwuma sem enkoye wosika sem enkoye oton ayento akwantu sem no kura no wa apply visa ya en fama wo akwantu so na say unya problem challenges so na say opese see a edro esuko na ohwe wonchi ene wabusuam no father's tribe no mother's tribe no father root no mother's root no dia and fa numbers no na ene see a ending commander 0256 699 8352 0256 99 8352 kwanso so na ene sias na nasi kedwa Elohim Kingdom Temple ending komo kwanso so na anu yi ahodo bia e de mawo on chel kwan no na hu akwan na faso hu akwan so na faso a ngidi se ubenya ha bia efra me nyame kese me na bi dwumadi echi ame me da obi bia ase nyame adma Wednesday e be san trust bi na ye de fofo e de abro bia wo bia me da mase